Mantia Bapadia no Casemini, Minim or Monsuni Paya. Say a bodamo. Oh, my dream now, yes, I perceive Waba. When she didn't, she said, we do a dollar. But the lapin one, and we say, we did our car for million. And then, look over not in which of Bevan and somewhat to know any of you. You ID card, a crania bobo. Look, I shall make really a funcono. I do myself, ma. Bombay, Melier, Pierre de Lidia, Okoyitia, Sanadi, and years in Casa, and years in Casa, Sound 23, and I didn't know really yummy. Or Rocco. I will see Anna, if we are no. And what is your lot to one I heard him to the own carry? And if you only doesn't see a Subonase. Ya kami biya wasu yana musu kura wuri free ha sai ya nyame ya mo kira ba na yu kura me kwa ntoa ko bo woni sa ko fi bu achi ni dia kwa ene se wadi misika 100 million on che woni ko fi bu achi de dia ba na se ko fi bu achi kura wadi misika kura da nto enku on ne bu say why I sit na yenyo ninane asida. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abefonia hwefo a yehwe Ghana ene amonone ne bencheye. Every God's way for today. Show Ash TV abribiara and then the day adrumusu obetimi ahweye Sunday adrumebiara 7 o'clock ekopim 8 o'clock and also mosomfo so for Richmond and am new edition and mpa bone say you dey kwa wiye no na rade de basa ato so demon pai papa na nso yere wose say obi kwan na yo pe ne no meba be di hia yes say fa wasem na me so bere wo ma kraira inyankwaje ma tenyina ni moye menwe ye ijaye obwa kuma bi ahye wonsa tena wonsa na akoma edene enya mmere na wasem immumra kuma mu ni hene wo ma brabo mu ne ponkunimdi oje ne kwahonsa ne emre wo ma we ni esere o Jesus Christ Nazareth in dirimo James say amen ene me ba bajwe enkomo afa topic amatu di say forgiveness, Boniface, forgiveness, Boniface. Say, you can say forgiveness, it is the act, letting things go, what people have done against you. Say, you free a kumu, you claim your home. You did you know phone so, you know to a wire, you did channel. And Chese, no, and you, ya, Nansono, Christian tea, na yache. Ampa. Before be and quote which they could do when you want offer be as a maid. After I do baby, I Jim Kunu. When I know the boat, must say, and then we tea or maybe on a ball. And paella. Now, so and never I just send in tea, also Jim now the channel. And no name, never shake myself. Say Christo Nia say Nina or you mature Christian now. Maybe I shall never be moving on the life. Every mature Christian is being demonstrated by one, the ability to forgive and to give. Saying ni pano, utimi ni boni eche, na saying no utimi ema. Onyankopon Bible say John 3:16, for God so loved the world, say Onyankopon to yasini. So de ni bo no kro no maye. So bi biara obegine di no onyira no benya dankwa. Onyankopon de ne bakro eba be man e chesa mpa wonnyini so de ade kro ema Abraham so eye bisa or Isaac man e mo Onyankopon ka che nsa ampa afri no hu se odom yenti me kan ho ntam se be hira wo se obi no Kristo sumo ejira ne mamienu one say otimi ema na de toso me otimi bone eche Archbishop Duncan Williams e ka say me say a general waiting in a general fighting battle number 2 from what sorry
ɛnyɛ sɔfo obi nyɛ bɔne da baabi ne sɔfo a obi ayɛ bɔne akɔno ne nso wetime bi na kuma mu na ɔde bɔne no akyɛ sɛ woma akoma no kwan a ɔnyɛ no ba bɛtena akoma no mu afei bi siw ne ho mpaebɔ ɛkwan ɛwɔ Awurade ne mu ɛnna ne mpaebɔ no sɛ dwumadi bɛkɔ wie no na wayɛ nhyira sɛ wobɛtumi de bɔne akyɛ a gye sɛ Awurade ho no ɛte wo mu. You need a spirit of God. Say, I don't know how to me for money and check. If you say, and then natural, say, will be a bowl soon. Now, say, name cash, one thing channel, will be me up on. Also, when you chop money, no be when I boil up on man. Now, I can't accept that time actually. When it's a penny, a soft to two, and I mean, the one bound now say, I want to tell you. When you baby, I know with 2 4 na so na Awurade aseminti na ɔde akyɛ sɛ wobɛtumi saa bɔne nyinaa akyɛ a wotumi fa ho ade ɛnyɛ gye sɛ Awurade ho nyinaa ɛte wo mu gye sɛ woma Yesu kwan ama bɛfa honam no nyinaa do mu ɛfiri sɛ ɛno nso ka aba a honam no bɛ mu a ɛso no ho yɛbɛhwɛ kwan a Awurade fa so ɛde bɔne kyɛ yɛwie a yɛaba kwan a Yesu Kristo nso ɛfa so de yɛn bɔne ɛkyɛ na yɛaba agyinifo binom a aba ne yɛn nso ɛne kwan nam so a yɛde bɔne kyɛ ne yɛhunu sɛ ampa ɛfiri Awurade so ɛna bɛbɛduru yɛn so deɛ Awurade hwɛ firi mu nyina ne sɛ yɛde bɔne bɛkyɛ mepɛ sɛ yɛbɛkenkan asɛm bi wɔ Twerɛsɛm a Twerɛsɛm no yɛnkɔ Matthew asɛmpa eti a ɛyɛ edumɔtwani mu ɛyɛ aduonu baako ɛkɔ no the book of Matthew chapter number 18 verse number 21 ɛkɔ ɔsena Peter bɛ bisa ne sɛ owura mpere do ahen ɛna metimi de bɔne akyɛ mpere nso anaa na Yesu bua se no sɛ daabi ɛnyɛ mpere nso ne mu mpere do so ahodoɔ nso na Yesu ɛna bɛka abasem bi ɛde akyerɛ no storytelling parable ɛkyerɛ no sɛ ɔsoro ahenni no ɛte sɛ ɔhene bi na nakoa ɛde ne ka na nakoa ne de ne ka 10,000 dinar yɛmfa no sɛ ɛnɛ 100 million na ɔfrɛ akoa no sɛ ɔmbra na metwe sika ma no nti sɛ nnɛ ɔde no kɔ prison akoa no bɛbu nkotodwe pɔ ɔhene no kyɛw sɛ ɔhene mesrɛ wo 100 million menyɛ bi fa kyɛ me na ma mebrɛ kakra na metwe sika no ma ɔhene no hwɛɛ sɛdeɛ abranteɛ no esi ebu nkotodwe na wɔn mu ne ho na ɔpa kyɛw na ɔhene sɛ o mede sika na kyɛw no twa ɛka mu fa ho di na wɔn a wɔtwe hyɛ mfu nyinaa de sebo ɛbɔ ɔhene no so yɛgyae akoa yi a ɔkɔ no osi edi hɔ nom a na ohyia ne yɔnko akoa a ɔno nso de ne ka just 1 million ɔno yɛde 100 million akyɛ no but ohyia ne yɔnko a ɔde ne ka 1 million ɛna ɔsɛ abranteɛ wɔn nso de ne ka fa no 1 million ne ma me ɔsɛ mura mesrɛ wo ɛni mu nyɛ ma brɛ kakra na metue sika na ma wo Bible sɛ wɔn mu a yɛde ne mfonsodoɔ ne mfonsodeɛ akyɛ no no 100 million akyɛ no no ɔno deɛ wɔntima mfo 1 million no ankyɛ no ɔka kyerɛ sɛ meyɛ wagye 1 million no abɔnten so hɛyɛ na sɛ woanya ma me a meyi wɔhyɛ fiase fɔ nsa ne de bɛtuo fiase abante no da fam ɔno de wɔn mu dwe ɔda fam sɛ mesrɛ wo fa kyɛ me na ma me brɛ kakra metua ma ho wampene ɛma no de no kɔ prison ɛma yɛkyi no to mu na wɔn a ɛbra ne yɛde ne deɛ ɛkyɛ no wɔn a wɔwɔ hɔ no te asɛm no ɛyɛ mu dwi ne ɔmo ahoɔhoa sɛ ɛba sɛ na wɔyɛ de 100 million kyɛw na de wɔn hwere baako kora ma yɛ na nso bi de wo ka 1 million na wotumi mfa nkyɛ no saa de ba ko bɛyi wura amaneɛ ne ko bɔ wɔn na amaneɛ sɛ ɔhene bɛhwɛ abante na de 100 million kyɛ no ɔno sisi abante wo de ka 1 million wɔntumi amfa ankyɛ no na ɔsan frɛ sɛ nyɛ ɔmra ɔbɛno sɛ akɔkyi mɔdenfoɔ wɔdia Bible no yisu ma no ɔsɛ you wicked servant akɔkyi mɔdenfoɔ deɛ na mede 100 million akyɛw na wo nua nso de wo ka 1 million na wɔntumi afɔ 1 million na ankyɛ no sɛ deɛ meyɛ maa wo na saa deɛ a
ene e kana de che o me sa ye gu su biem na me do ko afiase woni were no ma ko sise mu bi sika no ina ba betua Bible say o hene de akwa no ko tumi yin ko na nyina e ho na Yesu e be kse ne suafo no sese sa abasemi asikyire ni wo hene na wo mo de ka no eni nyankopon bo soro ba asase ono na nipa yero mfunso bebre na nipa de ka bebre na yentini enye bibi mfun tuaka because the body na no wadene na no so na doba Yesu Kristo se wo mfiri soro na omra e mama ji yankwa na odi ndo ba ye me bona sene mu de so ye tehye no na mo je pramo na wo hene so ofiri hene tibia mu na ba ye sa kwa sanu ni bi na kwa jinti e di ni sipo se bo ni no obi fun ye na ye nso ye de beche no ye ni akwa na ye ntina mfa ye nko million anche na no na kopon de kado do so more than 100 million achene e ye mbon ye woda achene but say ye ye dia e de ye no papa timika say me baye made me wukuri simayi ase busan se se yankopon enu di ni sa amore so a na ka obi ne gina bia na obi timika say makase me kuntu bibi mame wanto tibile na etwe oni sukra na mo ne ntra se me kasa na ho na me nyam kwanje de na ka me every moment me tisa na me raho na mo se sister woni de woka Bible say etwa se woni pumpreku no woni chi no atemu ho ye wo evidence ni po bibra akoko mama kwa baba ka say na ko mo ko hell because of unforgiveness bi an wo mi because of say obi boni o ntimi amfan challenge no na ke do mu e ko hell wo ye mo ko pani wo ye bi bitimi bia na so pam mo de wo bo so amfan che kitu bia betine mu no e do ko hell if we say yentman fa inyam fo so anche na e wanya ko ponzu ntimi fa yem fo so enche yen sa ba se ni nyama na na mbese je bi kan nyame enye mubuhufo na nyame oyo do bebre sanfo so le ponye yimna no se ye bone ni ye pai mu ka Bible se oyo no kofo no etini ni se wadi amfo so ni mra to cheye enti nyame so hwe firi minu minu ho le to so yi nyame hwe firi minu minu ho se yanso ye ni nyamfo so be che no yemfa boni nche obi enam se ni penalty debi memu enam se urade eni entembe community eni do obi mfo so che no se obi bo so ba ku mu a yenka se enam asotro na obo no enye wo yenti na de che wo debi eye wo ya nanso urade se na seye se awo se emfo so eche onami nim de obi da yewo minimum mo ade bu obi na mo nsasi fomo obi ti bi bu bi bosia 100 million 500 million 1 billion on sa dan fo to aba court nsansan bia no and am say on person obi tia sika ne back in tino no 15 million no bi say 10 million no bi also ko pere kunu ne sika na ense o adwen boni e bi pa anything ase but when now Bible come say I was sitting say I need problem for so dey e che no enti di kan say so wo ho den nyansa na we flesh we say what the better wuntimi just wo nyame no hu e betina hu na e se wo no nyame do no bu kan fa so anse no bi ode a wuntimi e ga che no say yan fa yan fo so anche na e si yan so yan Bible kwan say ba den fa ye die enche ye fi say yamfa yimya ga ntene no ye kuni ni so mi se rade fa yemfo so chen na rade se on fa nche fa otwo se no na ye hwe bibi ewo Luke chapter 17 verse number 3 and 5 Luke 17 na ehwe asema ye ka wo se ye ntwa fa yimya mfo so anche na ebe de se na kopon so ebe ni mi mfo so Jesus says also, so watch yourself. If another believer sin, rebuke that person. Then if he repents, forgive him.
if a person wrong you 7 times a day and come back 7 times asking for forgiveness, you must forgive him. The word is you must forgive him. So obi afumo keneni mimi ade aye mi wanya de mempe en pasani mi biem se ofumo pranso na kro esa bo ni biem se ura msrew manya de fachania Bible say eye wo hye so yi Kristo nia utimi saa nipa do bone no eche no enya se opea facha no ana umpa facha no sa so yi Kristo ni na se nya ba wo mara na wudi so ni msa ba ya ni na aye kan e na wudi so dia enya o so utimi saa nipa no emfonso eche no se eye wo hye rade e de emaye nti Yesu ma yati ase se wo ye rade enfoso ni nipa relate everybody for checking say one your friend phones on channel no so the phones so e cheye see your friend phones on channel or no so for your phones so e cheye say the your phones on channel or expect say be your phones so say you busuani o ye o ba wa sorry ba e wo so fu o mu nyara na ti be phones so e channel na wa ba be Nyankopon ba. Unforgiveness leads to an unanswered prayer. And unforgiveness leads to rejecting of an offering. What kind of Bible would that? Bible say, "Sawo de waye die, ebere die nim." Na sawo kai se, "Unye bi wasem tiawa, jaye die ho." Kufie, unye ni ngongo bom kanin ansama, waba be ma aye die no. Enso asofo do say ni preach say no sorry dem. Who say asofo do na no security on cancer or so them one more. Yet, see, I mean, you can't even yak as a phone so tonight. Not as young cannot cry, not deep in the Becca. And what their phrase say the candy woman, not some pro and children, it will show you so. Bible says, so do want some tiao. Now, we can and resolve the issue, no, only do want some, will be there, only being cassa, no can no and master of our offering, now a master of my tight. And master over the man because Bible says over that's all the man only who you know quite so for the event here was on pie being a bigman there's been sleeping one room on Sabeka it is a who was someone who not so ni parentem na any camera and someone by a book to bring a book and this was until be and also be a was until he said that they were shut up into a commander be bring a meaning so we want some mission, some consumption, say, I'm fine to be some, say, no, betterness be, oh, Kumua, Ubro Denimua, Unashi. Say, if the Gideon Nami a corridor anymore, there are then so sharp, Munu, Sakumono, Unubiaka, Ubituka 7 boom, and I'm at Nasa dia, and they can do. Dear Puno, there you go. He said, say a name or category now sorry be more. Nipa ne de ebi atire masesem na wonso kwaje masem e de na wo kan fa ho odofo yentimi free akomomi yentimi famfon so ne marato enche na brade Nyankopon enam so na omaye nsia ne to so mienu ye hwe kwan a Yesu enso ba asase so oyi Nyankopon na nkasa na oba nipa tibiemu hawa one boni free any nipa reality hawa Yesu nanso edeni bafo so eche no Yesu e ba asase so edeni ho ba se dwade o ba so goma yimkuno na yemfo muja no embe previous boni nyinara de ogigi de onyenye Yesu ba se obu agiwiase nyinara nkwa na mu tini di na agini di a wo ba be Nyankopon ba se de ono nso otie no oteni kan Yesu edeni ho ba e mai si yimkuno se mu minu ebenya boni frefrintia hwewo wahene ede de baba ko pa ba se yimkuno na Yesu atiase se mu minu benya nkwa yenti how far he went because of our salvation. Dear Kuan, we are here to so many Casabian. One, we need to pray and pack where you bring a part of him, sending the part is suitability. We did, we bring a dinner home and say him Kuno, Safu Fura, and you put a cool for the bigger and punchy. Like again, a simple way to chapter 6, verse number 9.
ɛne 12 ne 14 no yesu suafo ba yesu gyɛ sɛ wura yɛnte no bi ase ɛne sɛ yɛtumi ɔmpaeɛ ma nkurɔfoɔ bi a wɔn ɛntɔ wɔn bato deɛ ɔtena nsa a na wɔgye ne fa ho bi ayɛ wɔn dea na deɛ ntira na yesu kaa sɛ wɔn sɛ how do you pray wɔn mpaeɛ sɛ na wɔn kasa mpa we've come to conclusion sɛ yɛn mpaeɛ bɔ and we don't pray right eti kyerɛ yɛn mpaeɛ bɔ sɛdeɛ yɛn wini nso hyɛ ne suafo mpaeɛ no ɛna yesu God himself ɛka sɛ sei na wɔbɔ mpaeɛ a wɔn no yɛn agya wɔ soro dini ho ntɛm ahenni mu a deɛ ɔpɛnyɛ wɔ asase so sɛ deɛ yɛ wɔ soro ma ɛda aduane ne fa yɛn mfonsoɔ kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛn nso yɛde afoforɔ deɛ akyɛ wɔn no forgiveness ha no ɛyɛ conditional God forgive us as we forgive those who sin against us. Sɛ ɔpɛsɛ nyame de wɔbɔ ne kyɛw deɛ a ne nyame serɛ wo ɔmmɔborɔ mu fa wo nyamfo nso ɔkyɛ no ɛnso obi ɔnwono ɛboa nhyɛ wo mu sɛ obi fo mu a ɛwɔ sɛ wotumi ne kyɛ sɛ wone ɛwɔde sɛ wode obi mfo nso ɔbɛkyɛ no deɛ a ɛne ɛbɛnnaadaa wo ho sɛ saa kadeɛ saa ɔnwono wo ɔkoma mu a wobɛwɔde anim a ɔde bɔne bɛkyɛw baabi wobɛdua wo ka still bɔne no deɛ ɛso because yesu sɛ yɛbɔ mpaeɛ a yɛnka sɛ agya fa yɛn mfo so ɔkyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde kyɛɛ wɔn no abere bi ɛbɔ mpaeɛ wei saa nanso yɛnte saa mpaeɛ no ase tie wɔ ani yɛ Lord forgive us as we forgive those who trespass against us ɛkyɛ sɛ kwan a mede nipa no mfo so ɔbɛkyɛ no no saa na Awurade wɔn nso hwɛ so ne fa me mfo so de bɛkyɛ me obi ti bi ka sɛ sɔfo bi kyerɛ ma deɛ ɛyɛ me ya nti me de akyɛ no nanso me mpae ba bɛbu nyinaa ne sɛ ɔmfa kam ko nya accident me mpae ba bɛbu nyinaa ne sɛ me ntua ne ka me mpae ba bɛbu nyinaa sɛ ma nsi yie da obi nso sɛ obi deɛ me de akyɛ ne mu sɛ ne yɛ firi mu paa deɛ daabi obi deɛ me de akyɛ ne mu me yɛ hwɛ yie me ne kasa bie ne mu bɔ ne ɔyɛ me de deɛ me de akyɛ Bible sɛ ɛkwan a wonam so a wɔde nnua mfo nso bɛkyɛ no no saa kwan korɔ na ɛna Awurade nam so ɛde wɔn nso mfo nso bɛkyɛ wo enti bisa no sɛ wɔn a wɔfo bɔ no kwan bɛn so na anam so a de wɔn mfo nso no ɛkyɛ wɔn ɛkwan bɛn so a sɛ wɔde kyɛ wɔn nso da so wɔ akoma mu wɔde kyɛ wɔn nso bɔ mpɛ sɛ ne bɔne bi nto wɔn ana ɛna na ɛnyɛ bɔne fakyɛ nti ahyɛ sɛ yɛka sɛ forgiveness bɔne fakyɛ ne sɛ yɛfiri akoma mu nyinara yɛhuni mu nyinara yɛadwene mu nyinara na yɛde bɔne bi obi de ayɛ yɛ ampa ɛyɛ deɛ nanso de saa bɔne ne mfɔnsode nyinaa no ɛkyɛ wɔn ɛnam Awurade nti ɛnkyɛ sɛ ɛnyɛ yɛ ne mu Awurade hyɛ yɛn sɛ yɛyɛ ne mma deɛ a ɔsɛ yɛde mfɔnsoɔ ne mmarato ɛkyɛ Yesu sɛ yɛamfa yiri mfɔnsoɔ ankyɛ no a ɔno nso ntumi mfa yɛ mfɔnsodeɛ ɛnkyɛ yɛn Yesu baa yɛ no wanka na no kwa he lived by example and small kind of practicing. So the Bible said the ways that Jesus taught and do and some church na osan eyeye. You move the one way can some sawo ya no na so yentimi nye. One facha no asem no edene ehia wa defu say it ma show one wetimi dia check and this ya no di bibi that can say ya kwa. Me we do one so we fu mu dia check and also ya fofo. Yesu eba to obadwuma mu ni bi ewo the book of John chapter 8 you read one etie ratwe Bible say okotu obadu mamofo no odwuma so pe no di ba Yesu nkyema se wura ya to obadu odwuma mo so na Mose mara so say yense ewo say ye to odwuma mo so sa yensi na bo na yenkunu ewo pam da da no nti eyembra na won so de na waka fa ho bi kwade bo ebisi obai Yesu ti asem no sin trase de ne sa tro ni me go form opedia ni ti no say mo mo kwan eno nye boneda masani pano eni kan and cast the first stone onto boa eni kan the Yesu part say nyame say nipa be 120 na mo share mo bisi ma me na bo me pe mo ba ko pe me pe mo nyina mo ba ko pa
When you are da. 17 will be a sit back when you are on it da. My mum now quite. We must see a move because of say move back or pay or hold on your money da. You can't say nothing. Really one is on the bottle. We train more than about 12. You should pay the number put in our home. Hallelujah. Or catch your man say, make the food so the good name fruit. Call then some home or your body being. This is how Jesus reacts to forgiveness. When he makes sense, and you any body for a deep pulling poor, when you first one or then a reacting. It's so be a bonnet anymore. Dead away. Uki more could do say. We are to say the old days of Unipa. Bonnie, Nemo, a big bonnet, young kindly knew your home. They will put upon a year bonnet child, then still a day. A radical fire from so they name out to me a chain. You said that for the child, Nanko Eddie and Fonso, a betting. Yes, as I do, go with a Mary Magdalene, or burn your mama for now. Nemo, a good basketball smooth or the ball form. Now what is Sra Yesu and Ramon? So how about Yesu any deep in Punim? What did the fools watch channel? As you want to cry, you're offended. Ne house are Yesu not day. And now, obey your mama fully. One more free or now we are intimate in your home queen. I say, Peter, Simon, me born feel one more is your home in Nasi. One more is you and Roman son. Yes, you're very dear. Woman, or did it see me and a permanency? There is only young and I fear. Now, the money be a channel, sending Parmesan a dobby breed. Say a shameful so dear, I pans to go aye. Oh, this is my corner, yabo, and trying to say you'll be able to prison. And near my yafu floor, Bimpo, Nippo being me in the room. Then I made the young so in that chain. Nothing will be able to keep to a beat. Nothing seeing quality against him. Yet me fanchana, Minia. Now, make it so many both food. Now, a bomb pile so I see a pipe of pine because they were moving about Mono. Now, me up one day communicating and they were moving about Mono. You try on ever now. Yaboje Abrafo and Kratoma. Yaba, Yabasan, Juma Diviso. Shalom. Peace. Say why I sit naimwa yenyu ninane asida say why I sit naimwa yenyu ninane asida say Ajamanti abapadi anokase mini womunsu ni peya. Saya bodamo. Omaji nyina ya sa presi fuaba. Incident. Se me do ala dano. Me di na pempem wana no se me di ko fitem. Me gina make 4 million. Ade. Uko ko fa no chi ni hu se obema na asem wato no ani e wa u. Ye wa di ka de kura ni abobo. Uka se me. Pele akonkono. Aduma se o ma. Vampire Mamie, Melie, Pierre de Okoyitia, Sisanabi, and years in Casa, and years in Casa, Sound 23, and I didn't know really young. Or Rocco. I will see Anna, if we did no. And what is Yala to one who had him to the own cafe. And if you only doesn't see a Yashubanase. Ya kami biya wasu yana wasu kura wasu free ha sai ya na mi ya mo kira ba na yu kura me kwa antua ko bo woni sa ko fi bu a chini di kwa ne se wadi mi sika 100 million on che ko fi bu a chi de du ya ba na se ko fi bu a chi kura wadi mi sika kura da ntu en ku on ne bu ya ti jan ko po Nana don't know be that when the man. Me, what I can say, no. Can I wear young whom I will you? Shall we will be one? Send your men in Dallas.
So physical man, never near. But here no die. Die was with the no feelings in the different. As in physical. What is dream? Dream is what you are sleeping.